And let me assure you that we are not just sitting down. We have had series of meetings with the banks and the companies that deal with cash. We call them cash in transit vehicle companies. And just before I came here, I had a meeting with the governor of the Bank of Ghana, as well as the members of the executive members of the Association of Bankers of Ghana. And these are issues that we discussed. And from now on, let's say from 30th of this month, any bank or any company that does not have a bulletproof, a bullion van, we are not going to provide any service for that company. So in actual fact, we are actually doing what we can to protect the people of Ghana. There's no society in the world where there's no crime. Even in the US, in the UK, Sweden, and all those countries where I would say they more or less have everything, they still have crime. The only place that doesn't have crime is heaven, and we are not in heaven. You see, normally in a security system, if you have a strategy and the strategy is breached, you go back, regroup, and try to, after making your assessment, you try to mend those breaches. And that's exactly what we're going to do. Like I said, we're going to find out why the officer was put on the vehicle when he didn't have the protective clothing and that. But those are part of the investigations. So I wouldn't want to go deeply into that. But I can assure you that we are doing what we can, and whatever it takes to make sure that these guys are brought, we'll do that. Thank you very much. We've seen a number of these attacks on Boanuh vans, these type of robberies, especially daylight robberies. Do we suspect a syndicate behind this, or could they just be spontaneous? Well, I can't tell for now until we are able to finish with the investigation, and then we'll come out with the findings. Because now I might, if I want to comment on that, I might end up saying something which the Commissioner CID might not want to go out. So for now, let's say that the investigations are being carried out, and we'll let the results come out as soon as we finish. Constable Emmanuel say ewu ade ate se wotumi se Ghana fo ani abere omo kasa on papa na constable yi obi anim se ni wu a eba ade ate se onye ono ana sheda eku ne ho onye ono ana ate se wo sheda pe ahoma bi sen ne kon na ode ehye ne kon na afi otumi eku na so wode sekan to ne mena etwa ne tifiri o emu makwam kafo amrobesa omde moto twa no ewo kwalebu area ono mo eno motumi eku no Jamestown ono mo na otumi se ombo ni tour ewo abra wati bulon va mo eko ediska eko bank ena je se omotumi age ne nkwa efi ne nsem ya ama abai asem kese ya otumi se Ghana fo nyina etumi eka ho ensem papa obia bebre na eboafu se da ba ne sen na oman etimu utumi se aposifo any bible papa bia je se eko na je se ndra kra no ana se utumi ede besomu na se ede besomu se ye ni bre pa utumi se kika ya dwen tumi kire se ampa oman etimu se bible kese enimu sa ade aposifo kra je se bebre na po no ebetumi atiada o makonkra mpo enno se ombetumi ayesa enwuma ya utumi se ade a ye de video bi kra beto abonte a ye hu se awasa video ni mono chese mamu a chese omotumi abomodin abom ho a tu ekita omonye tuwa nye tu kito akra pese wom te krakra chese om kraketu ni sana do omotumi ka te Ghana force obi anwane na ye sa video ni betu dwa otumi se ade ebeje no me na papa o man ba bia befa bia no sa video na chese otumi se etwagu a manfo ade osuro ene ayam hyehyia beto Ghana force oman team na chese mo manya okuduro ma threaten se mbotumi anase Ghana for nyina nwane enti obi aba say you can kill sa na omo kan video no autumu say ade a Ghana for eyam hyehyia papa na wosa ensemu na yate say eya posifo abomodin atumi aso baako apa achi jaza video na yede beto abonte ma amanfo nyina hwe no aposifo abomodin adi sa video na chi atumi atresi abomodin atumi akwache baako a jese otumu se
saa ɛyɛ onipa yi ana so wɔn a no video mu no de ba ko de aposifoɔ so motumi aso ne pa akyi a yɛtete sɛ ampa o posini akachi ache so mutumi ehwe saa ensemu ahu sɛ ampa so wɔka ho ana sɛ enema a ɛfa ana sɛ tu ne kita no kra den ne de bae no ɔmguso ɔmo yɛ saa nneɛma nyinaa nhwɛmu ahwɛ sɛ ampa ebia na owuo na ampo constable owuo na wu yɛ ne ebia na nsɛ wo mu a ayɛ so motumi ɛde no akɔgyina ɛyɛ akoa no ana sɛ ɔmo sɛ akɔgyina court na afi nneɛma a ɛsɛ ne fata no ɔmotumi ɛne na di sɛ de ɛsɛ na ɛfata na wɔ saa ensemu ana sɛ ɛyɛ constable wu mu ɛna IGP de bɛto dwa sɛ fiti ɛna kosi sɛ June ebe kwa wiye die se oposi ana se bank ni bia eni die frɛ se eye wohwɛ bulon van ache so otumi se bulletproof a enya de ombema eye aposifoɔ akɔgyina ma se ɔkɔtena mu se ɔmonko ana so ɔmonko gya ɔmo se ye de sika kogu bank enti e oposi ni obetumi aka ho de etumi akɔ bank na se mu ni saa ye bulon van a che se ba bia ye protected che se tubutuo kuraboma enko ya che se anase ntumi nko bia de a ene afiti ene ekosi June ending de aposifoɔ me adwuma o bank fo nyina che se ɔma baji ɔmo krofo nyina atumi afiri hono a che se yetumi ekasa ensam yi amanfo eso ano atumi gumu pa na sa ensam ba ye na Ghana fo so ɔmo nte ase ɔmo nte ase so ɔman ye wo mu security no atumi ato apesa ɔmo nte ase esan so ɔman ye team wo se dan de yine tumi ɛda ɛsɔre na ya sumdue kita ne tumi ɛde ye adwuma ɔman mu kura team ye bread da ye bre papa wo tumi se ye bre nti sa ne ɔman nyina no nkani se ba ye bra de pesika man panifo nyina so mo de ye sa ne ɔman nyina no na kyese muntumi embo ho ban na ehu esomfa so 7 preduasa ai wo se yetumi ɛde ye sika etumi man panifo ne empo IGP ani police for se empo mumbo ho ban Ghana for kasa ye tumi kasa nti ko social media bebere na mpo ese se IGP se be ye nkura anka resign na sa no mo keka se IGP be ye anka resign na kyese ye ntumi se ye ni otitiri ni bia woda ya posifo ano esan se de ekono ene aposifo ankasa empo omontade hyemu ene enoma e form bible se etu ade ba wo kura no yetumi ede eye embraton se wokotutuo na ya hwene yi na afi yehu se etu abobɔ ne gum no numbers wo mu no otu ba ko biara aba ma account enti wakosia konfo anaso kronfo wo kwan mu na so pese otuputuo na age so bebu ni nyina ho akonta de a ene IGP okane sa wanko ni yi enti no ebe a enka wonfa ne nioma entumi engu nchen na je yehu se osan ne anaso de wodi aposifo nyina ye bible anim no je se na dwuma no wono ankasa atumi atoro nkrata pokyere nkrata se ba bia du de Ghana fo akasa de a wo se metumi ade medibia etumi eto fom na je se wonu se ampa Ghana fo akoma etumi atom yam se obosi ni sahene no watumi retire eno na je se watumi resign eno na je se Ghana fo IGP etena se din wo se dabi Ghana for makane sana me mistake esan se muntumi enkasa enkyere me IGP James Oppong Boanuh ede ensam ekotudwa abra okopie ma constable Emmanuel Osei yi asana se yenka en se abusuan fie a okoma am yakọ ena IGP kasa wo kasa no wo kyerem mu se Ghana for da bi eni se ba ne sa se mo kasa memfa madwuma nto wo sesen esan se dwuma ye nyina ye de boa mo man pumpuni Ghana etumi akonadi mo na motumi tena bi kasa ba bia awiase edu na se ba bia Ghana edu ne kro no se mokosoro no memfa madwuma ento de ana kyese montumi ankasa yi wo se won tema se kora Ghana for montumi nkasa afa so analyst ana se security analyst for mo kasa IGP na woso wode na adwuma to no se wonte maso wonne muntumi nkɔ bankuru mu saa esan se ba ne saa ne kyese montumi eno ankasa yi na ne nsɛm na wo kyerem nyina se Ghana fo eba ban body a egusu a yɛbɔ mo ban papa egusu a kyese ne mo nyina de gu akwan mu a ɛkyerɛ se yanso eni abre esan se mo ban bɔ no eno anti na ɛfa se aposifo enti eba ne saa de a na kyese yentumi anya adwuma ne ya kyese ensɛm fata mo yande enim saa na baban body a yɛbɔ mo ban papa kyese aposifo ene ɛyɛ cars adan de ina ko patrol no ade etumi ɛyɛ adwuma pa na wo kyerɛ nsɛm no se hwɛ uko UK United Kingdom ɛyɛ England ba bia ɛyɛ Queen Elizabeth wote wodi na ahenie wo no kra na ɛhɔ kro no ɛkɔso wo no wato aso ko almighty USA United States of America kro no kɔso wo no Sweden ɛno nso kro no de kro no jese kwa na ɛkɔso enti muntumi nka nkyerɛ yɛ se se esan se kro no ahompo ni wo Ghana enti no ayesa aposifo entumi enye na dwuma yie wosan to ane se ose yɛn kan kyɛ wo de menkin kan nsɛm a IGP bɔ modern kan na afi montumi anka se yan ne yɛ kasa nsɛm esan se
Yede ya na dan ye ka kire mo say ye ni nsam na mu nsam a efiri ye apabene fo ba no eno a de ka nsam ade che wo say we are doing what we can to protect the people of Ghana. What you see on mo say Ghana for de ye de betumi bia apposi for adwuma ye de betumi bia say ye be bom ho ban say de se na fata na dan de yina ban bo no etumi akosoro. O say there is no society in the world where there is no crime. Watchire mo say enye Ghana anko na kro no koso ewiase ba bibiara say woko Uruguay, Paraguay, woko Pakistan ekro bia obebo din no kro no sem de ekoso wo papa pa che so tumi say ampa kro no sem egusu edi atrantwie. Was even in the USA say na me kan no so USA kura UK and Sweden where they where they more or less have everything they still have crime. IGP training semo was say oko USA Sweden and half UK but bia woni nsem na wo kire ba bia che so mo niam nyina kra no kro no sem ekoso won na che se Ghana fo ensem a wo mu bisa se aye sa posifo no ye wo Ghana no mu ni niam nyina na ai mu ni niam nyina science constable ye wuye se nka ye na nka wo helmet a se ne ndo na ye cheche nsem na nka etu no eboni tia na nke yeden ya nke wuo no wanhwe kora nka wontumi enwu enche se Ghana no che se aposifo no enema na munni nyina no na mokofa sa enema no esan se Ghana fo kasa ho se se wo bible hanom de a wo se dan de yetumi eda sorry na se wo posi ni wo IGP ni anasa IGP posi ni pani a wo da no na wo ka se Ghana fo anasa US no won aka nyina wo enema nyina a se Ghana ye ni enema nyina wo to ane nsem se the only place that doesn't have crime is heaven. Just say ope baby a krono ni a. Just say heaven and I just say wunya krono bo IGP and some work no. Or say and we are not in heaven. IGP and what in some wasi wono. What ra ope baby a yam krono and I just heaven. So also better a wiase dia krono sem dia be koso papa wotumu se baby a wo se wo dem kura wo no ma ene abusuan krono krono sem tumi ko ena atise baby biara wo se wo Ghana ne wiase nyina no krono sem etumi ekọ no mo a je so wo kire mu se wo pe baby a krono nkoso dia ene heaven wo se yam fantu anim se heaven pe ane yambo krono ho no okopie mo heaven dia Peter ni Paul ni je se wotumi se Yesu ni onyankopon twe dia mpon basa ya dom so tena adwam je se abofo nso atwa ho hia script you know tight ho no enti obi ankobọ krono ho no na so apart from heaven ye have free ho dia na obe pie mo ewo wiase ha no dia ba bibiara ba fa bia no kronsem ko enti Ghana fo munjai kasa se na ye kronsem ahompo ni munti na IGP mfa na adwuma ento no wose ye ni heaven ye ni heaven kra ye ntumen enkopie mo heaven na babia we di asase so wane yete ene ye di adwuma enti ade kronosem ne de anopa awia anwumre ahomache wada kra wo hwan krom wo dai mu kra ebetumi abewia wo wo dai mu ena Ghana for say IGP kasa wan kasa yi IGP ko kasa say ya wan kasa yi Ghana for na kan say e science wo ye opani wodua matemante na so otumi ko jama bi kasa ye ni heaven dia na wo pa kire ye say Ghana na ye wo no che say eni say yetumi ade ye ho to ye apposi for so ana Ghana for kasa wa pa say eni say IGP tumi kasa sa e science wo ye opani a amanfo ebere etumi hwe no etumi kasa opposi ni dia menya say kasa me ye so no na opani te say wo na wo kasa say dia na ye nga ye die chin kwala nketenkete ye wa no den ye nka so we be science sama den ye nka otumi kasa ni heaven dia na je so pese Ghana fo nyina wonu se eni se ye dia ho eto apposi for so se IGP nsem o de kasa ye na se wo kan yi ade Ghana fo che se omani antumi anje ho kra omani anje ho kra je se opposi ni ntumi nkasa sei wo mo se wache nkran se wo ba ba na so ntumi nkasa ni heaven ba bi ye wo no eye asase su enim sa enu ti na yenso ye hu se ye wo asase su Ghana ye ayeti enti na da bia ye tua tax edi betua moka se mo ban ho ban enti ni heaven a mo hwe se niam eni heaven mo ba mo de ase be ba ha na yenso ye da yetumi ahwan krom ne ye hu se ampa ba bia nam no ya de a tese asom etoye ne ya adwemu so eda ofan enti no na we ene ensem a IGP ede atudwa aka ne ensem o de tudwa empo efa ye bulonva na ye wo se ye bank fo ede eba abonten no na je se bibia ntumi nkoyi no se ye ni heaven
so ope ba bia asomdwe wo de a ene kwotena heaven Ghana fo ese yemfa ntom anim saa IGP nsem a wode eto dwani Ghana fo so akasa afa ho na we ene ensem kakra e de ebesom e wa Attention TV e ka mo se danda ina abo ra YouTube ono abo modern aso be subscribe na otumi a share na nkrofo atumi enya bi ahwe na mo tumi etie na afi numbers e twagu no obebo modern ase obefre na one yedi dwa se de se na efata me di amje so Franco Aku Asante but asa oje bre ene adaje ehwem